Abusiame mwakwaba ediba Xposed GHS so ena me no kase tema Wontumi asem kese ena atono bretie kase pa ena abono ene MPP4 na ni nyina ne se chairman abra NDC eba aso no woche no concerning illegal mining e course a yade charges mako ensia ena ebo no ena eye court Accra High Court tenase ede ne final verdict ede pre no amene mo kase de yade a ya jeli eye Tema Wontumi sa ene ebeka no na the Republic versus entry boy siakon akonta mining Kwame entry all at large ni nyina ne companies na oyusu ade mining ade say forest no ene yensuo na de enra ena ne lawyer as the letter of absence ade ba say ne ho mfa no ama watimi apie mu ewo mine fufuro mu enu ntinka yemfa sentence no enko animu nanso judge say hwe aha ne he enne se chairman ne lawyer ne council atwi omumu ene betententin ye pese den wo betena asem no so na omawuli asem no amene mo kasa de attorney general ede ne doctor ba bepie mu ayatena se aye ema chairman Emfie poly eduonu 20 years with hard labor. Ese wonko na onko ye jumadene no hunu se noko wohoi eye jen. Na wey ayarehosem ama MPP4 ente bia ye ba beko elections ane ni abre na wahye ne campaign ase woye ne campaign den. Eye weekendi okokopie mu ewa Asante Achem na oye ne campaign kasa na ohwe na fasuo wodi bepie mu wokota na hunu say yes antade kasa na jama chairman ewa ni daso bi se anya wobesan akofie na so mu ne kasa ide ono ano driver ne car de ba court premises na so enya de asesie osan atuka no de akobim ye de aban kaba egu ne nsa de ne kwa akopie mu ewo ensa wo mu a wokotwa emfie adrunum nanu na MPP4 astarte kasa ese judgment no too harsh enti omobe appeal case no ne ahwe anim se chairman betimi appeal ma yatene sentence ne so anase bia ya fine no nanso hwe japade wo manya japade asei wo Ghana na hunu say yes chairman wanya sika ade ne ho adidi ma ne ma dibide ne ma akwatena brochire ama o makọ school nanso no wasei enkrofo nso ma me ne mo kasei bia na contain mining wo ye kire mu apemfo wo hokora wu nyina na ayalefo nko na sebi wo mo ni nyina ye effect of illegal mining ekoso na ye basi atena se de mu nsem na nkasa aba beto mu ankasa mu anim no bi a kire na dwene de afa ho wo comment section no eso da busia se de putupuru ni abetomu ene ye de besom no enti munji we appetizer ye tena se ne de ni nkire mu ankasa aba besom media ene Empress and don't forget say over subscribe na wa share amawuni anso ensa akebi makra